Ache eya ahinsemu ekakra eye enigisem se wodwani ediche eyirenche amanfroma eno ewo East Achimensi nimo nananom ne mpanifo honum atomo ase a ahwehwe opani ba ko betimi ayire no ho aye adwumaden ede aboa se jasehene ewo empotemwo ohwe mu na no ohu onumunyamfo kese eba ko aye fe ne se bafo duadankwa ata ofori so no ene jasehene de mana ese efata no Nananom ane omanfo woyirenchi amanfo mewapo ye mantemu gina mamre so hweye Emma Owura William Danko fowi ataso afremu so aseja asehina se di ekita no ene bafo dua dankwa atafowi so frame na se mama me swai eyare me to ache bantam kase wanya enfinhie adwum 50 years ena maame amantiriwa ono nso aso afremu so amede ne to asi ade se mabawa hema ewo yirenchi amanfo mu ahobrase obuo mapa na de be ma konwa kase yenchi amanfo mu hene berema ofuso hene pepra a wotoso nan ene hwe mo so afremu so akire mo so mama me ye adwuma emwa hwe emakro no emfa ne tuma pa emfra ya se hen ma fenom fia wotweni a ekomfiansia owuye apomodia emende busua ayoku abusua na ne dua asefo ena bia konwa no edi ama onsanse opanyi dua dumedia ene sompa oso no okrum ha no na sonti sese na se ena eye sa jase akonwa kese maba ahema mohwe ababa osoko baba watuwe utole bebi yeye maba wo okrum anyina monfo sompa obuo enfema no na ononso nimdio nyakopon dia mano no ono so tumi dia boa empanyi se rija woni dia so entija se hine fofore ekasa ya na ochem se ne swade hu no so na obayen so e dia bo manfo pa me de ose ebe yoyo na masom e was a renche mine e renche man from a mine etumpon ye be foreign and local investors na ya boa emebru no adwuma ahane basically no ye ekuafo afeni ye betre ya hiem na enuoba no so ya pe commercialized na sabi export to be akwamonane ye be kire emebu no traditional rights ekwa ye be fa so ye be nwin kentenum ne ahene manom no ahane e ya de sikro na de sikro no so afode no ye ko fafi bonwure no ne ade adenti na yentumi nya bi wo ha ye be hye mabu no kenam investors na ready, they are pumping in money cash na from the bebe hye mabu no ye hia say odefo be ma ye nsase na ye nnoma no na ye gibi akwama na ne ye say use bi wo ha ekwan ye be fa so a ye no ba no ye be ton dia preserve dia export to be sebe sika beba omanmu na ye twa ye to pepepe ye de so bi achiche ye kro se ne oba ne te renche ban kwaso o che man kwaso Ghana man enkwaso mabawa hema na amantriwa enso ekasa chese mpuntwede na koma so ne kanka ne mabawa no obaye na afom de ede asomo eni so ade hu ni se me hwe me man me kuro mama na omu ya ka achire because of impregnancy which is teenage pregnancy no mebo me homo den se me tutu makwan yie na ometimi akọ school no anasa ne ontimi ko school no etimi anya ne nsa no adwuma no so agira ne ho so oba UTV